Yede Yesu Kristo ase. One domine na homo bra ode a cheyen. Na me ka se bi sa de bia wo ye no. Ye kodura wiye. De wo ye bia no ama Yesu Kristo no ye. E kodura wiye na nyemu abotire. Amen. Ade ba de me pese me kire tiefo ni. Ye wo nipa eye bibia wonwie. Ye nipa bi wo ho a oye ade a on finish. Beginning and finishing. Ana ma hunu ade a wa ye so mfaso. Number 2. So on your good start, also on your good finishing. If you so for a middle, one chance you couldn't get. About what you say, and Christo some said you have a chance you for sorry. Said you have a chance you for sorry. Amen. Amen. O first love for ending. Sika FM 89.5. Beginning of you in Christianity. Said you have a chance and for we. Maman Kassam being true. Our trust him. Sir, Joel chapter 2, verses 28. Joel, Ashan Kombi. Efa, Won Konkrua. Ebe shia gundi paso. Joel, and a sound common. Joe, young Kenkai. Joel chapter 2, verse 28. Honhom no hwie guo. Kenkai. Na yei akiri no mehwie me honhom agu honam nyinaa so. Yei achi. Na mama bani ne mama ma ahye nkom. Be shankom. Na mompani asoso dae. Pani ba so dae. Na momrante hunu aniswade. Momrante be hu aniswade. Na enkoa ne mfena nso so na enanu mehwie me honhom agu. That's it. Be that's it. One check time wa. Obehwe honhom nagu. Sa okase. Ya wo Messiah no a. Na Messiah ne ba. Na obaya adwuma wie no okwa mehwe honhom nagu a. Enke bi bodate to ho. So no ho purposely for those who are follow Christ. Amen. The bakasem bi dia o. Eni awurade achi nsa kwa mu da. On support kai. O se so obi di agoro ana obi si mirika kan. Sika FM. Sa osonson ho. Na so wi a utimi di nkunim a. Di odi nkunim no ni abonu nkunim abotri. The entire na kasa na say Jesus Christ abaye no obi entie no entie ne ye ye benya enipa dom a ebedi nachi nipa dom abedi Kristo chi no omodoso among of only fear for there one pm woman ni nachi da nani anama ni nachi da according to John I think it's 17 or 7. 7. Nini anuma ni nachi da. Say Yesu ko baby. Na nini ya we di nachi nini ya Jude. Edi nachi no. Ne papa Joseph nene na akro no. Mare kura na. Watu ojo mka asa me kra kan fo awurade no. Wa ni nachi da. Sika FM. Wa wari a osimbedi mbachi. What do you say? Fine. Now, you will never be a woman for free. A man or the say Israel manum. That's right. I to decrease such. Sama so be an India or dinachi. Amen. Amen. Baba sa make us some bintina makofa some way. A didi kind. One di Kristo chi no na so bia ni em enti se odinachi no achieve ni em anu asan Another pay.
I say? Young show. The rate of Christ followers, no, it could do 7,000. Any pan promotion, and as our rate in could do. Jesus Christ, I'm a sandy pumping soon in your duanity. Wama aduane no mo baaye no omunya aduane ni diwe no mo san what you say Kwasem. a sector bedroom 5,000 no mo no o sa mo aduane di wa mo sunya aduane di ana biko mo ti asem ni o Yes. ebi ba say one to some Christ asayare Sayadie. sa nipa ko wa yare ne hoto no a oya Ko. oyiri dia firim dia ohwehwa no no what you say obi so ho no e ba hwa adini o hwa Yesu Kristo so ma hunu chale yanko No. according to your crusade na o gina na o be preach na obi ati sofo akwase wiadin but oni no but the actual aim our dear boss so be pana hwe ne keke That's right. no ni paban to boss so be hwe no a otimi ko obetimi aba won chen sofo ati nke obetimi new na se me person be hu na ma chia na o chia no wi a wa bo so ko Anya do pe. o panyina ni sai sofo akwase wi a me chia no Yes. o ajaje Asampa. ya wodi ba kromo de wa ya out Emfa no. that is Christ enti ya wo mo aba pa ne hweye o dia se Yes. o mo hu ni wiye no o mo da o mani ko ani awo mo so a mo ti haye ahoho moni hero so ya se ya so wo mo say Christ because there was a time na me check Bible ana me copy so a dominant so man kofu bi kotu obi dansoro obi abone danso no kofu no dia twede atwe dan no pa dan so ade o mu hia me famu abatu Yesu anim Jesus show mu gidios abranje sore onye yare sa mu je sa o man ya kire yo mo pa o manya so dia se Kwasempa. fine anuna matrese na mi busaw say the aim I would do Christ anything. Tell me your purpose in Christianity. Wow. Jemeso amen. Amen. Who aim I will achieve in Christianity anything. When you say a person would yana papa jo, Papa. ebi ba sorry for kunu. Botai no. And this a suffer. Who preach you what? The all can be on tape. Sika FM 89.5. Oje so amepa amen. Amen. Na ni na musa ya. Ono ala wane choice. Any type. Wow. Ya ope. Eba cha ati ase. Yes. Oba tromba safe. Afe ne fa. Na se bana bi anfa na boss wa sori mu a. Awo so ja sori no pa ba bi fufuro ko. You already wenya. Se bana bi di boss. Wenya. Na so nya wiya. Afei. Na sori ba ne mo tete because the anu ahwe no. Wenya. Ne nsaka. Baba ni tibe ka chense ma mi dware me yankwa so se na de me ho mfa me. Wenya de ope. Ya yene word and people here. But I want to buy a nyina no. I achieve. No ayire ne ho nyina ase. One Bible ni asem. Afo be dware asra more than a life on my TV. Sorry ase. Obi so am ni say wa peba. Enti onya nya aba no, onya nya ama no. Sika FM What empire boss?
anapa awia nyumra konchena hodo bra na so anyim se wom na wo ba komianu miansa wa achieve afa akonchena ba na den asare kura ba na den no de ne mana e carof so what is here Yes. ebi paduma obi so gwawrade so ma djuma na nsaka na fa djuma no so bayi na firi nyamim Abba. asande me nyayo na adwuma no asande me nyai ewo mitrim pa ewo mitrim asande me nyai ma dan ma ja asore ewo mitrim pa na adwuma no sese ba bia makodi no ba bia makro no adwuma no amira won chese wa manya me mistake se urade aboa no na nya adwuma FM 89.5. what is here what is your purpose in Christianity now ebe say ankomo ye twetwe no what is here when we say obi o ho a oni nyame ni asem Abi ho. onam ni wiase no oba asori dia ne bubefu se obaba asori a no yo obi a yare boro oyo se ni paro sakra yo 89.5. oba pom wa na afra urade ho se bra ne ho tono a de nti oba ye no ne nsaka twaja se nti ogira no obo ne nsama o mone nsem se openkwaje ne musa yare ada no so no ba de abai ebeko okoto korahye enye se safunu nkoso ntia se nyame be hu no mobo na ne yare na de abai akoro That's right. that is the woman beings aim FM 89.5. tasemiri ebi so botani se ohu a ye ba hie no anu ni ya wo metumufo no masum ro na ache na afa na me bejai mi wu a no ma ye ma ye kama ani so wu a ye ba ye na ye ni entiti a watimu nyina asare na yo anyaw anu aso watim 89.5. wa achieve ni so wu a ye nhie no See no. eba mcha ma ti ase Yes. sana na sofo o ma di yesu ti na ti o sana na tie all the fallacies ye di yesu ti ne was spectators o ma di yesu ti nsamtrofo a wo mo di na ti se wo mo hwe so ba kasetie Mose mra no a ya tro na no asem de na kogina semiye abonu kwadu Sika FM 89.5. ntensam a waka fa oso ahini ahu nyina no anya no no mutie kosi a won falasifo no se wa wonnim a wo bagina de betu afiri krodum jemeso amen Amen. into there was a time when Jesus kasa hona oto sa adwum we no se papa bi na ye bobetro odi se akuafo nsa ti okasa we ya no ana falasifo no bi gira ho akoso owura yenim so firi nyankopɔ nkyɛ na aba na onkyekire nyina so ye no kore wo de wa tio aso asɛm na waka no waboa ni mu no obato no mrada no wanya no yenim sɛ onkyekire nyina so ye no kore na akyekire nyankopɔ kwa so pepepe ya pasi abusa wo sɛ yɛnti atoɔma ka asare anaa yɛnya atua Sika FM sɛ yesu kristo bia na ne ka sɛ monya atua ɔka sɛ akoa wei ɔyɛ bonsam ɔpɛ sɛ romafoɔ bɛhyɛ yɛ kuro sɛ ɔyɛ aseɛ enti deɛ wɔde yesu akyi nyinaa ne sɛ wɔpɛ n'asɛm wonim sɛ church yɛwɔ nipa no bi wɔ mu a ɔmo yɛ ɔmo de ti mu nyinaa ne sɛ ɔbɛkyerɛ asafo no mu
Say the boy I was suffering another pa. No any be assume. It be so that suffering to destroy the church members. That's right. What is your? What do what you some can one fight? All the disciples, no Judas did no I come for. And some people who should carry a sacred Judas. There is no word. And Jesus carry a sacred Judas. No. It is a self-one account. So many will be on me ni free. Ya ma bo ma dwem pose o nkwaje nti no mudi na chia Judas yi bokro no ni mobi Babo. Wow. O bokro no ni mobi Babo. mabo so ya se enti ya wo mo so Satan ahead that small adoma be go asafunum to distract the church. Jemeso amen. Amen. Say ye bama asafuma na mi asaba wiase. E ba tawa tiase. Yes. Enti safo no jo on preaching trane se on sakra mo atie da. O ho anim din. Ye wo kan bia na empusu no. Mini no obehye. Obehye na ha mu ni kura na kura mu nyina ne to ma agu ho. O pa mo no so onko nyame fie mpamu nipa. Watim obatwem pona obasa fro bia bone nso se wo de atenam ampa ba ma bi ne ntra na di sofo awi achi e nyame se nyame obaba be wawa ya afrima the kasa tena na wone boy ne tena he no afeni feni ba ne nya ne ho ade wo de ato ne holy o se ne site ya somalo tiasem asuro bia ni em ya wade ba sori enti bible mperifo se anoma won takra se no ne dubom Sika FM 89.5 ani awo wo so mo em o focus aya eternal life. Amen. Jemeso amen. Amen. Enti am ka se ura sori mo empentam padamfo That's right. relax. That's it. Jemeso amen. Amen. Relax. The body can approach you here. The body can approach you no must right. Because what can hand down? That's a fear in your company house. Then the power. The body can't do what bet you know or what. Or put him over. Now there will be no number. So I say, sister, when you buy the engine, I am here for prior media, ya for prebi. Bucket ni siwe ya dwarem bi ankre we semu nsuo bi ye nyina ya busia okokrema antiesi mpacho mi ko so ba mi abona akwa oboa ebi a wo sha dware no no so abom o ma mi fa na se nyina ma oboa Sika FM woni anna ho obatete te se dia sansa tete akoko odi asia enti asro biani em yo dia be wura obedia wura dia ti oba achieve nti abi anna we Pentecost sofo ebi a wo ye ada ebi a wo ye deacon ebi a wo ye pillar of Zion sofo ne be very wise anya wo mu ababa di sofo nyira ana kura the arm of Christ Sika FM on show you obi ba poison say Satan be fabinum a poison ayi wo fra dumnum I tell you it is all bad purpose of internal life try to achieve. Amen. There is no need also very careful what a young shadow Zaro akwara ne friend Zaro FM 89 Oso ba Yesu nchaba ka che obaye no ansama Yesu ka wantie na de wane sa ne ba yare da fie Yesu hunu mabo no nkosa ne yare Jesus tiase okosa ne yare mebo ana okonyane na akola no kura wu Yes. okonyane no wo bi o se odi Yesu atibio bia
hyehyɛ no ne nsa yɛ de abae aka wɔwie wɔwie ɛnea wɔwɔ mo nso a agya yɛ agyapadeɛ hɔ ɛdi Kristo akyi som no. 89.5. The aim of them is eternal what? Life. Ìdí àwọn ẹ̀sìn mi gyina hɔ yi asɔfoɔ ní adífo ɛkɔ so Ghana ha yi ɛsoro bíyà ni aim ɛsoro bíyà ɛni ni aim wọ́n ti àṣẹ aim ntí ɔde kọ́ Bible school bẹ́yẹ Pentecost sɔfo ɛsoro ni aim ɛsoro Assemblies of God sɔfo aim ɛsoro CCC sɔfo aim wọ́n ti àṣẹ adífo yɛ abẹ́soro bíyà ni aim obi aim ni sẹ́ ni fie wɔ hìá wɔ hɔ 9.5. ɔwɔsɔ yɛ bilionia ɔwɔsɔ nyɛ sika ɔtotɔ cars so ɔdi aseɛ nti ne buta ni so ɔbɛyɛ chief ni aim na internal life such a person mi kɔsi ewu ame na ɔnante ogyina so ame pɛ ame the aim of me ɛni sɛ mi nso yɛbɛturo mi di nkwa nwoma mu na dan nkwa mi nso ma ayɛ deɛ bɛyi enye mi aim a mi pɛ sɛ mi achieve ɛyɛ dan car no na sika a mi sisa gu baabi nkama abrabɔ ho. The aim ni sɛ me nso nkama pie awurade anim no na dɔm a wontimi nkan adi m'akyi adɛn a papa yi yɛnam wɔ aberanteɛ anom asɛm a ɔde maa no no so ne yɛagye adi na menku nim abotire me nsaka nti na afiri deɛ mete afidie so no o meyɛ crusade meyɛ wei nyɛ sɛ nnipa bɛwo sɛ meyɛ sɔfo no ɛnka ho nyɛ nnipa bɛwo sɛ kɔ wɔyɛ popular nka ho no nka ho nti mmemme ntimi nyame hɔ kɛsɛ aberekɔ a meyɛ akoa ma obi so ade asɛ akoa deɛ adeɛ na abɛyɛ nipa wobɛyɛ kɛseɛ nti asɛm no yi nti botaeɛ a wodedi awurade akyi ane sɛe mepamkyɛ matem aseɛ the aim of you ɛna ɛkyerɛ wɔwieyɛ the aim gyeme sɛ amen sɔfo wɛ sɔfo panini wode amame nkyerɛ wade o meka sɛm bi wɔyɛ sɔfo panini ne kaani fine wontimi mu sɛ akwan afa so nyae ne ɛdi n'akyi na ɛka ne yɛnya bi what is your aim the aim of you is what wode aseɛ sɛ wɔbɔ taa yɛ kaa deɛ a gyae kɔyɛ kaa ho adwuma ɛfitafoɔ koraa wɔ bi wote asɛ kɔsua fitin tasɛm de na yɛ kaa ho adwuma na yere so paa so a deɛ ɔyɛ twɔbaa no ɔdi twɔbaa no bi Sika FM 89.5. sɛ wode aseɛ nti da bia meka sɛ nnipa ɔhu yɛyɛ big mistake ɛsoɔ biara na ɔbotaeɛ o hwɛ sakio the aim of sakio ɛne sɛ ɔkɔpɛ Yesu ahwɛ no na wahu no wankɔgye mpaebɔ ɛnyɛ nyame asɛm a Yesu ka no wɔkɔpɛ bi atie sɛ ɔde aseɛ nti tɔda bi no ate asɔre da mu a awia koraa no atoɔ no obi twa mu a ɛtɔda bi obi ba asɔre a de asɔre a yɛyɛ nyinaa no na ɔte owie yɛpɔ asɔre no afei na wɔbɛyɛ achieve ne aim daa me ba wɔ hɔ wɔama awurade hɔ nti deɛ moyɛ no wɔ hɔ no nyinaa no wɔyɛ out ɔbaa wo hɔ mese bebɛsusu bɛ asɛ me ho akyerɛ wo wate aseɛ mebagye mpaebɔ wɔ hɔ mpayɛ twitwiri deɛ na ɔbɔ yɛ no nyinaa no deɛ wɔyɛ akyifu ɔde baeɛ ne hyɛe ɔbɛka kyerɛ wo ma wowayɛ deɛ bɛyi 89.5. nti sɛ ɔbɔ mpaeɛ ma no wie a ɔkɔ wogye me so a mepɛ amen nti asɛm no yi nti da bia meka bibi sɛ wɔma radio mayɛnka quotation Matthew wonim sɛ wɔma agyina mu kɔduru wieyɛ ɔsom no mu wɔsom ɛsom kɔduru wieyɛ na nkwagye ayɛ ɔde a nti asɛm no yi sɛ wɔnhwɛ yɛ awo ɛbɛyɛ wɔ sɛ na sɛ nyame ɔhyira me a ɛnyɛ bɔne ɛndeɛ wɔahyira wo ho the blessing of God ɔnsɛm aka o ɛnyɛ sika o ɛnyɛ dan nyɛ kaa
no ɛyɛ nkwagyeɛ ɛne ho nkonkono yɛnhyɛ saa de no nso nti sɛ the moment a wone obi bɛtena se na wɔbɛstate anwiinwi na mebɛ nyame mu nneɛma nyina nkɔ ye na wahunu ni ɛma ɔde bae Sika FM 89.5. na mekyɛke bible Christ anhyɛ obiaa bɔ sɛ mobɛgye me di a mɛma mu sika mama ma ware pa mama ma kwantuo wɔse deɛ ɔgye me di ne wɔbɛnya deɛ daa nkwa ɔno ne bɔhyɛ no deɛ ɔgye deɛ no bɛnya deɛ bai daa nkwa that is promise enti sɛ ɛnyɛ daa nkwa nti na wokɔdii n'akyi deɛ a ɛne deɛ wode kɔdii n'akyi no ɔdɔ wɔbɛtumi aboa ma wanya bɛbɛkyɛ wɔde aseɛ but adeɛ sombo no wo nsa nyɛ deɛ bai yɛnhyɛ saa de no nso saa nipa ampam nson ɔte bɛduru mpem num yɛnhyɛ adeɛ o ɛso sɛ ate bɛduru 72 obi a wɔkɔ nipa mpam nson ɛna di n'akyi kora no ate bɛduru 5,000 which is 2,000 is gone Sika FM 89.5. ɛbɛkyɛ wɔde aseɛ ɛna so sɛ ate hwi ɛbɛduru 72 nti tefirim so ade aseɛ nti 72 no one day ɛna yesu sa ma message nkwagye o ɛda no nye miracle sɛm nyɛ ayaresa ɛnyɛ paano bubuo gyeme so amen but ɔtena se no ɔma message sɛ mo a mode makyi deɛ wɔnne me honam hallelujah na wɔnnom me mmɔgyaa no ɔni nkwa ɛwɔ me mu wɔkaeɛ na nipa sister kɔgyina nkyɛn na ɔm sɛ kyale wote wo sɛ ɔma nkasa na ɔma yɛ aggressive so ɔmo nso bɛkɔ sɛ ɔde aseɛ nti na ɔno na mɛka sɛm kyerɛ obi sɛ woyɛ nyamdwuma na wogye tom sɛ woyɛ ne korɔgye a ɛba a ɔbɛtimi so ɔbɛkɔ pagyaa no gyaa no ntam gyama sɛ amen the aim of you is ɛnyɛ ne aim the vision you catch from Christ no oni saa vision no ohun sɛ wohyɛ no abrabɔ wobɛkyɛ wode aseɛ gyama sɛ amen wode yɛ analysis no 7,000 2,000 gone ɛbɛka 5,000 no ɛbɛka 72 nyɛ 100 o 490 sɛ Sika FM 89.5. 4 sɛ 428 4,000 4,928 wote aseɛ ɔmo nso kɔe ɛna akɔka 72 saa na mu sista nso abɔ adwe mpɔhyɛ sɛ ɔmo yɛ na nneɔma nkɔ yi a yɛakɔ wote aseɛ nti mu no system no Jesus adayɔ so de to fam ka sɛ deɛ woanim honam na woanom ne mmɔgyaa wɔne nkwa wɔ ne mu pɛ ɛmu sister pagya nsa so owura sɛ deɛ enough is enough yɛntimi nane abayifoɔ ne wakyi mfia mmiɛnsa ne a no anante bibia mpie mu ma wote aseɛ bibia mpie mu ma bibia mpie mu ma wote aseɛ nti no yɛpɛ sɛ ɛkɔ na sɛ mɔkɔ ayɛ m sɛ ntimi ne ɔnante bio wonder power of aha Jesus Sika FM 89.5. gyeme sɛ amen ɛna kɔka 12 ɛnti 12 no ɛyɛ Jesus da n'ani na obusa sɛ mo nso yɛ ready to go because ɔmo huru ɔmo adi Farisifoɔ n'akyi ɔmo didi men nya ntaade pahyɛ ɛda dampam ɔmo hwɛ asɔfoɔ those who are follow them ɔmo wɔ baabi da onuane di wɔn na ne kasɛm bi wohwɛ ɔmo adi Ebenezer akyi wohwɛ ɔmo adi obi nim akyi ɔbɔfoɔ nim akyi wote aseɛ they are moving well asekyerɛ ne sɛ sika wɔ hɔ
The one say we do suffer where you go. But I say the get man could I get man. You no should get to so kekamo on a car. It was Chicago chairman what would he? But I say Yes. and this one say I say no. May catch it. I want to leave. Sika FM. What I say? Because be boss me a capture the number 40 to 50 million. Me sa zana almost man for no. Dem man me to be nyabi. So I say nti any na me say nti no say by now me to obi ka say me say na ma danya me ase. Yes. Because me need time of fun me ko tiabura. What I say I go to koshia. Aba point who black ni blue. Sika Me FM. nyabi. 89.5. Ana me nim ba bia Yesu mo jare me nya hone si ho. Abubu yaton. But I say but the motive I have internal. Let it finish the work we are doing. Because Christ, it is finished. When you are Jumano, Masa, without pay, Obiama Yesu said, Jiwaka Trianita. Paul said, you are Jumano without pay. Ojaka Soko Panamako, Jidia Makura Mirkamatu, and Kunima Butremi, Misaman Sabaka. Amen. What do you say? And the someone says, Sanyama, where you are. What me say, many potatoes. I suffer in a back. I don't want to know. Oh, yes, Francisco Atila Sofu, see a choir. I don't want oh, yes, Obi, Mama says, Sisi Sofu. Sana na Sofu in the Chinet. I'll go, Papa, no one here. What I say, what's the Kwaku? FM 89.5. Oh, no, be a factory or the Mawa. And Kakura, we are Jumana, who for Jumanisi Kenya, and Mawakis. If I told you here, don't be any carry me, sir, or say very careful. One say somebody, Satan, don't run the problem. I do not want to buy him or a Christian. We were outside. Now, remember, down on who here. Now, down I would say, a don't do something out about, but why, sir? Why do I say so? Sika FM 89.5. Because I just here. Me passe me kase me di kire mo. Wala amu amene mo nam. Se si amu me kwa amudi machi. E beto biribi me ba be hatred. Me ba be yem hatred. Me ba be yem tamfo free share. E bia now the opposite wunya no wunya. Nti the oba kan se so for kwase we anana na ma ho kire wodudu. What is here? Wala kwa mi usia me kwa betwam. Sika FM 89.5. Jamaso amen. Amen. That is into Judas Iscariot eya kronfo no odim. Into Yesu nso se mu ba ko ye bonsam. O ka sa asam no. Me pese obi amanani na ho. Amen. Jamaso amen. Amen. One day Yesu achi purposely for internal life no. Omu di akire kodu awieye. Omu di akire kodu awieye. Ama safunu be si won so. And make Christianity attack over the world. That can us. I can say we see. Na so for me sana no moye. O me ne na ma we smart me ho. I know through book we see. I just saw by you was man. Asen so by you ntuntumuti. Ayama say oba you was one leg. Sen so by you ntuntumu. Because we are so nice why you hulu. And tonton. FM 89.5. About what you say. And then pampan so you do no. But I am buying the more the question. That is their aim. As servants of God is suffering our coordinate, you know. What is your purpose? But I don't know who did it. Anyone, I mean, preach me. No property, no fact. I don't know. A nipa was for them. And then you pay good central market. They are in a dozen.
I didn't see Uncle Sir, Nioma was Central Market. No Cassantre any pardon. I didn't know. What you say? The person no, what in your mabiasi? Into Christ, Arcono. Domino Badina Chinano. Massa, woman you know, Koi, say a sonny or sonny show. And your quality ones, that's what the teacher a baboa. And to go so bano. A money pump so so. Name those who are followed Christ to the end. Those who have followed Jesus Christ to the end. About what you say? Me pesa obiantia asemi change your botai. Now focus on container life so na so obebregu. Na so obebregu. Amu bi antoko to krani muasu. Ana yare na we yare na otia na so for we onsa yare o. Sanka ko adifo bi ho. O de tro yese ono dia ono no onsa yare o. Masa why sayare? Your sayare anyone wa be Jesus Christ adi. A miracle ebe follow with steps. Jemaso amen. Amen. Yam fire sama difo and yam fa ma sofo. Osin santrani ebe di wona baji asem na di achi. Me di mo be sayare wo be twa homone. Enti sa no cross what Jesus Christ di ampa dia. And the signs and wonders shall what? Follow you. If I say me kind of correct you, and more be in 2 aso. But I want to buy any change you. I could sorry more than 10 years. No be about saw them who bar. Not or than what battle. Damn it! That's only a lesbian. I know Tia Konas no me auto. That is not for we again. I mean, that's a salvation. Jia would Jesus Christ di ya obayan. One will be free, Yasia be you free. A few more fresh, and I should be in Juma. What I say, and what the boss of Kukuyasia and what bedroom pumpers will be. No one will be about the true free, Juma Passoyam. No, I try to go see Castle. Now, Moktifa say. Masa, me de bia me ka o me say me wi asia me wo no me ha ma Christ me wi me Christ dia bi bia me from her me antimi bi bia antimi convention ana nyame ya madom ade bia so mu mabam me pressure na nyama nyina e ye ho mame Amen. Yen se sa de nso me ska praise God me ni bia e normal we do my tema praise God. Who shall a normal? What you say? And the question you put in our donor. And then you cause any putting in our time. No, media was some do your prayer. Oh, yes, to Christ. That's all. Amen. What you say? There is no need. Some will be big to me, distracting me. No. Sadia went to me, and you might be a cockatoo. What you say? Say the sick out 2 minutes. Yes, Peter. Nti yemu sasa sampem numu no ekosu di Yesu achi no mansan wonse nkomo ye wira 89.5 kamera Roma fo chichire wo ma ye twetwe omuti no nkomo deny kombe deny na mete de o yase Amen. nti me to obiafo so obia wa ba Kristo Yesu mu so sapom nsuo na tintim bawra na show hoden na konkodu kodu wi ya na nkunu abotire wo so nsa ya de abai Shasofo yi. Amen. Shadifo yi. Amen. Shasampakafo yi. Jemeso amen. Amen. O jemeso amepe amen. Tutu wako nyina ye. Efisa mpampanso aye du no. Se wan fa wo am Jesus a. Dosuko e wo Kristo mu. Dosuko wo Kristo mu. O jemeso amepe amen. Amen. Ade bia e wo ho. Ni tu ye easy na die si ho. And you come on, so between to us. A dear be a dear war, me too, easy, but it is so, and you come on, so between. About what I say,
mede dua wɔ hɔ a obiara bɛtumi de ne nan kora butu no ma no atu bɛ sɛ dua si hɔ te sɛ dua yɛ akyi si hɔ yi a kɔtumi ɛhwɛ ɛnyɛ kɔmmɔ nti mafotuo no sɛ tena kristo mu na kristo nso ntena mu wode aseɛ yɛdene na yɛnam wɔ kristo mu ama bibia nhihim asoakyerɛ bɛbɔ mframa bɛbɔ ahum bɛtu wode aseɛ ɛma ne nhyɛki ɛfiri sɛ ɛbɔɔ yɛ ansa na woba gyeme sɛ amen ɛbɔɔ Christ time ansa na woba ohunu kɔ fa so de solve yɛ into the same as you and I we need to stand firm to Christ. Let me show